abusia for Yakob na Yakob no na nananum nyina hyase na wo mekɔb no festival video ekoso wa table no nyina yehu sɛ esi koso honom na video ye da so yi any video a nam ho na mebetemete ho de afiri ho enka me am not interested in program na ekoso no because enye masem na emum no ye woni bi wo mesisi ye di adanse ye ka kire yen se fanfuli bi koso inti nkofo mo mani na honom e video ye ho no bebegusa se de na ama omo epredo on the video a wani tua wo hwe yes senyankopon wa ma ohene na se okofa hinche sha obi ansom wo asrewa osu achenkukusu a ne topai ebi ne yehui ebi ne etwagui ebi ne ekosu ene sei yete wonom ne beto dwa se mekobono ya no akasa wa kretia for me aya yenhihye yese ompeso omohie mu no kenya bone nensoso enam se womo anisa ekuo bi nti no ompeso omo ya ade ada bia no be te se de omo ne oyonko no eye penti no ono so organize programs a ene why no cycle a afibia ode kwaha na ode abaha ode kwaha na ode abaha abusua said one year wobono omaye program no ahyehyɛ de ama ahemfo bia wobono na omo kingdom no omo peso mo create no wo mu ahemfo no na kokohye ohonom ti no omo koi na omo kodru honom no ekuro bia ehye saa omo alliance ni mu no ekoye a omo nyina de odokobo mu a omo yedwumadi no na ye kama na dru sampa de so no ye nyina yenim se hodie ehohuru so dendenden tola sangma jafra na nekuro no na abrantie bi se chenchene a obetieti no aha na dwene ewokuru mu onom na nso so akofotwene ye horodo de ne diba se de etie bia we so ka hini ne ho enti ye ne hyeda mpusu ye sa na nso so wankasa wudiem de ne koso minim se ya invite na jafra enkofo ewodwumadi no ase enti ebisa se enkofo ben na video ye da so ya ye hwei no na omo pamo Sammordua se onye sampa man hene no ye wo ha no mbeka kire ye se sampafo edie Sammordua no muso omo pe no no muso omo mpe na jafla enti ebisa se na jafla nkofo enka dwumadi we ho mo invite no because Sammordua na mo magina tum enti wo mo ko ho no mo a wo mo ko so mo kwa pam no hwan mo ena yesa e wo ho no enti na we ye over to you minim se ye bekan ye bayi kofo betrase no ma di atem o comment section ho e di afa ho na no dina no ase no ma hini 60 years ase the same thing happen wo honom e di ya chiro di aguso no e na ye san ko ball na jafre din na ka obi ya organize program a ya chiro din di ma MC no wonim jafre bi en wonim Sammordua bi e ye den wo ko ye ko ball na jafre din mean say di no na e wo so eno babo nten no mo be di atebeki kan friend ma se me hia bibiri egu social media no so na after that no ena na no so bia sesi enti ebisa se omo ko ye omo ko pamo Sammordua anom ko tugu ne nkofo so no wo mo ye henefo a eya se bi se wo mo ye henefo bi ko menyi ni se omo ankofo me se atwa mo ho akon se omo mma no kwan ma ne madwumadi no ase na ye hwe afadi ahemfo de ko dwumadi no ase se ya afahye bi ti se no ye nyina ye hu ye do ma hinu ko bi ye hu na afade na nanu mo wo bono ho no nyina akokọ ye table hine mo ne ade o mo nyina akọye no ye hu na afade ni ahusuo ya o mo de ko dwumadi no ase Sammordua afade anasa na ahusuo no a na eda dwumadi no ase no na kasa de kire yin atade a na ehye no kasan de kire yin already minim say wo court a wo mo ka ho asem ti hono men ko hopi na emom no ye say o frudua no o fra no ye say wo ya adi o na ye de kan fo achacha na agifom say pu a ho na be hu say Nyankopon o yi wodo enti ye ka amamadwa ba mo ho so na mo sue nyansa obi eda katepa so ba nyansafo ba dwudwinfo bia be hu say abrantie ye famfoliw eti wo so wo hwe na mo ni da ho do show kutupa ye dodwum na nibusa se waka ho asem biem mpo eno beka che social media so se won kasa biem
di wa wie wo do akwa wie no wa piapia wo e do akwa wie no na no sunya de obam rowura ase keka nsem bi wo hono mo a ko wie ase no a ani sima no kwa gazeti sunya manhene mi hwa no ni sunya manhene hyehya ase ene na ase ma sa ne ma nyina akoso e be ka kire ye se ohima ne si hene ohima o si hene no ye hu de ye na do manhene kwa gazeti ti wa onim nyansam bia wo dwene na wo se wo betra ase asusu nyema bi ye pa no wo be hu se enim bi wo no mo akwa achew na wo se mo ani e ba mo so na bibia atumi koyie enti ebisa said ye course ni nyina no na mo man hene no wo honom no die ntina na mo akasa mo piapia no hwan mo na na epiapia no hwan mo ena na epiapia no utumi bon wasafo hini wo krom na wo kwadubila ba kesie mu dia na wo te gate achi die na e ka kire wo nipa no o hye okutupa no a odi wa chi no do ko honom no wantumi amma kwan am wo wura mu bi enti suku ni nyina na ene de hene de onu ni hye okutupa no a wono ma wonya men ya odu nam no a wo hye wo se yese no edu de hia edu aban mu no wantumi wura mu bi yan kan wa nka ho tidie ne yenyem wadwem na ho so hu se yeyi wa firim onsa si form die na yenyem wa nimra ho so se onsa esi form na nye honko dwumadia wo do bebre said omo no mo bro regional minister no ya ono de okasa wa no ono ne mo nkofo no mo wo mo bro no no ne so wosoro asa no bi e wodi akonya 10 years before asam ne ba amoya ka ne sampa abepiem kotokofiem akokoto me ya ka nyina ebu ama wodi fo na wo so wo hene dada na nipa no hyehye wachi nipa no ya wodi no no se ye pempem so ko na akonya ye wodi anyo obi adia no wa tumi agazete wa abra no ye House of Chiefs no president ni nyina mu no ankyere wunyansa anka bibia ankyere mo asam na siro metwine ho a mentiase se nipa na ye dodwom ono wantumi agazetew o ma akobo wasafo ne wo so a ye hu mo abi odi abo bepem sabre se se na ya frɛ wo no a ukoyi wo nsɛm ano no owei owo hinfa as a house no omo be supportew ana omo be jawo mu kwan be so na wo fa so aka asem no dia fa fi se nya dia asema court aka akonwa ya wo dia wo de court akopre asem wo ma ye ni krompo a wo te hono mo a fi se we die court no na ahye se asumasi na ye wo hene no ankasa ti ko a wo kɔ no wo kɔ ka dia na ya kire court no dia pa na wo kɔ court hono no wo kɔ akoka ya ye di na ya modin Meko bunu wako bi so ye pamon die na e ka kirew me question no me question no say e die be na e ka kirew nti na no a national security for sorry peace council for ba ye na mo nkofo bi ani age e no ma be hia ohene fulani ni no no te kata ho no be ka kire say o mo kwa kohia na naja fla abusuafie no ma kwa kohia Sammordua mo wa ahemfie sampa ahemfie bi ho sampa ahemfie bi wo honom se jase hira ye no kwa metua fa kire wo aba abewie nkonwa ma wo de kwa it doesn't mean so yo hene na ahemfo ba ya na nkonwa ne omunni nkonwa tuntum no o ba ya ahemfo ye no no mo ba ya no mo ne dikan wo nkonwa no so no omunni nkonwa tuntum no wo mo anya ahemfo na enti mo bia na adam sa na nkonwa ne wo ye ho eno obi ya hene nkonwa ne wai eno obi ya hene no ni nkonwa omo ba ya omudi kan no omunni nkonwa tuntum no omunni nkonwa dan no o ba anya ahemfo ye ni nkonwa ye bo fin pa ba ko akonwa bia nye obi ne bo fin so akonwa ben na ya bo a ye nyina ba wi asa ni nyina wo ho dada ha akonwa dan na ye nyina ba to se wo ho dada ye hyase afi obi so obi wu ye ne epunu ye na ba ye nkonwa tuntum tubetuma wia se sane nyina akọ obetuma wia se na ye rakan ne be ye ni nkaso obetuma wia enti eti kromanum ye hwe ye de ni kotwisi ye te ha ye hwe ye se mra na sesei
what says the law send them raneka ningi na yebehwe because you happy and when he be kokoye bie na emra ni di ye emra no twe na so e ma ne kokodem enti me gidi say the same law no a e kan asem trase bu aye e de man na sangwa jafla no the same court will do justice to you, the case na that one no enti mon stop the threat, the insult, the attacks, any sign man social media na de enya no na ekoka asem no enya no na ekoka asem no aye de emra ne ka emra na sesen as a lawyer so be court eka asem ebu asem a as a lawyer, as an appeals court judge, as a Bono regional or chief president law ne ka asem a what do you do? Over to you. I am the say enipa asemi form hu nyina enso so enimumra omo yem animfo na won so say asemi nyina so omo no omo pre nyina so nimumra no enti asiri pa enti as a lawyer wa graduate recently ya pejo bi so di bremu recently ye say court ka semwa na ukobusu a you want to tell me say you don't know the consequences o pesa o ka che say unnim ana law no na won shada nyimu ana na mra no kompo no yese wonnim mra no mpo no ntumi fa nyu hwan wo court dem ye ne ye nim kompo etinchen no yese ye ma memo na say ye mpo a ya anye law no say okọ court na asemi ko bubo wo honom na wo ka che court ne say asemi na minim say wo mra mu a yese ye nka ne ho nya mra ayewa ahwew unum mra na wonnim mpo na rewa okọ e be kan mra na dia achew say ene say na Ghana mra ne tie na rew how much more wa wote atemu akonwa so judge ni lawyer ni a wonnim mra constitution wo hye ni fie be de wo honie obi nti bia shokutu pa wo ba ko ma nom cha mi di fie ma konwa ma ne yeye ona nanu wo ka no na oye die wo sampa ona nano na oye die wo sampa onka no kre yanka no kre nkyere ye ho na oye die e wo sampa na impos wotra akonwa so mpo die akonwa panyimpo a enkonwa akonwa krom ha ebinie enkonwa akonwa krom ha ebinie ya kan enkonwa bi e wo bro no mo ni nyina wo ahwe mu a ebini enkonwa wo bro no mo wo mo hye pa no wo mo nkonwa ayi wo mu fie enkonwa ebilie tu die ni run so oje wo mo die o mo nkofo so wo mo mpe na we ne die yesi ye je na ya je na ya dia de wonu no odie ye de kom de no ti kom de wo a na wo de wo hye kutupa ne ho so wo ko pa asase ntwama no ma ndi sa kro ni so na sa ko nwa ne de sikadwa tiasi emedi wo entu medi wo da na ne kane no kwampo no a enkan se munu we kan to so meduru sabre na tete na bibi na beye bibie ene ne nanom edi abotre to boase ene mra edi omudwuma na kene tete no a oba begira ma beye ze ma ya hene abo me hene wo ho me nya asantini me fi hene sa ya munka mukrom kasa no wo ho ya mu from mukrom ntoma mo ye videos mo nyonkwa ne mo nyema na mo nyusu mukrom ba be mo firi baaye no mo nyusu honom sound mo ji microphone sa mo nka mukrom kasa no mo firi baaye no mo nka no nko a wo ho eno nko a na mo nka ento na mo fira no be mo firi baaye sa mo from ntoma mo style of sitting na mo transo ahimfie say dem see mo parliament no traditional parliament na mo ye o sampa honom no eye be ufri ba ne dia adena mo pese de bia de sample say wasaji woni so ukọ fie no o transo dwi ho ye pa say na ka kire wo yakọ birthday ya modi ya saba mekọ bono ye pamon enti ye yi mu yi uhuru now no issue court today as a mother. It's just a way. Me, I'm not interested in say ABI because one call them. Me, I'm not interested in that. What I'm interested in say
onya koninto na de ye ne dia enkofa onya innocent souls ayehwehura wo mo ehwom kutupa say na naja flow say Sammordua nkofo eye true two of them nunti ena nkofo gi akra okrom ho eye wo me nunti ena hoya mentime ho ase ekoso kronim eti dia nya ne dia no eteda na otwere wo fa kronim na de ne dia ne ba dia wo bo mo ho ba ma sumdua tumi aba na meka du super na se sampa mahene eye ba akopɛ tole sangma jafla mendio banwasi medin dia tesem hene kwaku ADUMASA TV follow yen our platforms ahodo ni ngina so na intumi ni nkomo comment section ho mo obuo ni ani die mra okasa mu ho na intumi kinkan emfa ma makramo